Ya wo de na menya me de wo firi anya ho na me firi de me firi anya ho na wo firi enti ya wo de o na menya me de me fere chiri na maduru ha be pe kakra kodie me mpani pi ebia ha na wo te ebia ha na wo firi me ne wo mprehwe enti ya wo de na menya me de sa woni me prempenten kwa pribrudu ba ko pe hu nyano mpo na mehia abusia prese me di bibi kakra beba fie ni abo me yodio nya wodie nkrante ya wo ku hu wo mfa nkwa afuo mehia ketua bi atwa mabe empabo a wo pre hu wo mfa nhye me pa di bronya ya wodie o na menya me de oton burukutu a meton pito ya wodie na menya me de oton sapa meton apetehie ya wodie na menya me se wanya wodie amama anya me na wotwintwa amana ma metwintwa wona ma wontwa ndu menso me ntwa nko odefo a woti nsuo ho a wonno umma bi nsa bi no bebo me ne wo abusua pani a wosane ba fam ne henkwa beko ade hu wonsem fata ahemfie krachia woni achia me prekasa ho di ulegu ma me nimi die ya wodie krachia na menya me se wonim die me firi ne die me pa enka woni me ntempenten kwa yibi wosona woni ntatea pradie o ha ho die wo pa die ne me pa sie mfiedu die wo pa hye ne me pa shafe bo die wo pa da ne me pa ma me ne abusua enti woni me predien ofa ya wodi o na menya me ensasa me ne wo gina dwam yiyi baba ya no ma obi hu si de mesitie ensasa me ne wo kodwa so koto ade ba ko kopre bibi ho de wo pe enya no na me pe o ne wo ye enya no na me ye ye wo de na menya me abrantie wotempenten kwabre nya bibi kakra di a wadwodwo ne ho ada wo mprehwe me ton mensa ton watudro wodie timi kum mpro mayenya nam eye nkwan medie ne de boso ne nkwan na koyo enti ya wodie o na menya me sechire ni abrantie a wotu ni kuroma kwotena baabi epe bibi akofie ne ama na opiafo mehia domani mehia domano na mehia domonsa de mensa besoso ne de abusua pe eno ene nhirawo enti ya wodie na menya me abusua pani ani brenti wona henkwa akona ho dwantomago bajase ne ma be konkwansan ho pani a wo free nsadwase ba teto ase ne nkwala betonte ane yesa akutia mpa wo ho da akutia ne bebo ba ne sei na mehu anim na mehu die krachi a wosua amra nso wonka mra wo mra dem no ne atichafo be pre choko hu ya wodie na menya me bia wo pe nye hoda me pe dia wo pe se wudru nye hoda me pe se medru pre wodie na me mpre me die onwansane a wona nwa pre da bre dia ne hawo nwati me da dua ho nwati me da dua so nwati me da dua ase nwati me da adukru yo so no hye ne mprempre ntati a hye na fe wona ntati a pre die ya wodie o na menya me